me pacho meti atwema mem na me maame wo manso akropon me pacho an baby o me galamse bibirebe me pacho an to woni me nua ma me nu na wo honom okay na ye wo asase bi da honom na me dia mentango ho mu firi ho me pacho an ye firi ho na ye furu ma firi ho na mabusu enfie wo okay na me dia mentango ho sa me ko ha na me ko sra me maame na asase no so dia mentaa me nya dai enko ho me maame so ne nzase no me kan se no kan wa ye mienu na wo honom na ba akoso na odo afu akra ye dai e wo so ba asase no dia ontango ho ewu ma no aba afa mu ba ko na yes iskaba so na mai sika eye good e was asase so na mai bia ye frɛ no Twenebo a according to me maame mo said o mo ka kyerɛ me no e na making say oban hono mo say obi se ope good asase na asase sika wo so nti wo mra me yenkosusu na o mo kosusu a na ika dodo a o mo benya no wadi nanima ma wajiska na ye dai ama no ana me maame ka say da bi ontimi nya ne sa ne ba be ma panyini wo kumase ontimi enya ade wa bra omo na mane nti wo ka kire ne ba no se ne ba ne ba na ono ne nim eniemam na wone no ahwe ana man ne Jesus se da bi se ne ba ni ho kola anya hwe ono abetimi ahwe na waji scan de aye de ama maame no eye papa no o se se wo ni ho ana ne ba be ma ni wa ba be ma ni ho kola anya hwe ono abetimi ono abegina ho edi animu okay na waji scan de ama maame no me maame nso ono no sabi school sam kakra we titini wadi mfie be say me pacho 70 anisa 70 I said na mo masua na nye dabi sika kro se bia se scan do so kakra na se bofa na ni so a ohunu okay nti na ye se bia ye mu bi ye dai e wo honum ba o kan sa no papa ne koy minim de woni trim se menteme ho ase na e ba ye nso de a since them amena nkwa asase ne so biem ama saa obi foforo nso okuro ba kwa ho ye fre honum do me akropon do me na ono nso ba ye se me pa twan ne akropon ne bo ho ono nso ba ye se the same asase na omo pe etu so gala ama me maame e de me number ma omo frɛ me no ama me ka chom se da be ne ye nhia ama mo ka kire me se ne panyini ni ho enti se panyini ne ba obefrɛ me ama ya ba me yahia ne ya hwɛ asase ne aka ho asɛm na me se yo nti oba o mfrɛ me tam obefrɛ me bia menya ho na maye dai maba efiri o ma nto mu nka biem enti no achi no ye wo ho no ma ene dada ana obi ba ye se opese o me ye kwhwa asase no ba me de ma nko bi ana ye me ame papa wo me me ma woni nipa no kan ho ko me ma me ho ana me ma me ni me nua ma ni miru e kan wo ho ko asase no so mo ko kire wo mo ko ya asase no na femfram ye tu so gala obi atama asase ne ko ya nipa no ye ne ntena ase nka hwe enka sika sem se beji teku ana se beji sempoa akowi asase no atu omotu galamse pa o madi asase ni nka ba kokola o mo ka kire so mo nya gold no bi firi so o gold no de according to nipa na minua ma ne busa o mo ne se o munya bi pa munya sika pa na sana so ma meta akosra asase no asase de galamse so de nya dakunom de bitu na de ne ko ba sa on ko hosa asase nan kasa de on ko hosa ba de odo so fu no ho no de okoho ba asase nan kasa de wuma no wa ba fa ho ba ko nti mi hu ni se ma me ne ko ho aye de ache na kromofu nim se yo ma me dia ye fro ma me sei ye fro na abana konadu me pa cho an amanfo nim se ne dia wo amanfo hu se me pa cho bla na suwor ma ko bona mane bla na ye fro no Twenebo ana ya ono nso ka ho a ono so se odi kakra bi no e kire se okoy na we mu ni tu no waka kire wo se asase ne abana konadu dia na ade na mo ye dai mutu no waso ye ne na ye dai akasa o maami agizika no wase sana wo mo ka kire no se nipa omukọ fa asase na abra o mantua sika no eye hwan ne hwan ya yese Twenebo a ene ye obi the body Twenebo a na body ni Twenebo ndi mini no pa firi me nkola blem body ndi mini no Twenebo a no mini no firi me nkola blem na body ni su firi body ni nso wo kuro ba kwa ni ye kuro bo ho ye fere ho dome
na se kura de Ghana no sum da ho kura ne ye bo yemu enye izeja na se asase no omo anka ho asem anwie dabi omo anka omo ne ye nka hwe kura omo ne ye ntena ase kwa bi so mako wi asase no omo wi antina me nso me nteme ho ase se ene wanya awie na asase no wase ne ye ne hwe enye ya de me nso esese me nsaka e wa asase no bia no me nteme ho ase ne se me de abeda mo mpanifo e boni bia nim ekoma asabena kwa du anka nkyere mpanifo bi wo musu kuro be na afri so no ekropon manso akropon manso akropon hono mpanifo bi amam so mo ho atwene bo wa no akowia abena kuro du asase atu so sika nyina me pa cho do me ho na no mo se omo kwa kohia committee chairman na omo ene o matena se na omo kwa omo bi akwakire ba bia otu ye eduru ye na sa na omo keka bat omo nheda nka asem bia eto asomu ntina me nso me nteme ho ase a me dia beda mu na cheze committee for current me anka asem me busa omo anopa na omo se omo koye committee ni ekọ afuma omo nti omo da so te wo from anopa no ebe pem time me de eba ha no nyina committee ni ko afuma wo maaye omo so mkodi nzamane na wase nka omo no ewo ho ansa na maame mo abeto omo no omo nso ni ho eye twene bo an pa anybody no na chese me maame no na eba betwen wo mo na o matena ho no mo san wo hene wo ho me patron ekropon hene wo wate ho asem me patron ne di minim se wate ana se wanye de wonte ne di mintimi muwa sisi aye kan die o maame asase na kana ni da so se da chi anko ma bi no ko benya bibia firi mu no body ene twene bo akwa ko wi asase o makwa ko wi asase netu akwa bi so sa na meka no o makwa wi anya se akwa bi so ade nya odia na ukofa ye paisho a ni ehu se ye wo a wo ye kromfo o mawia efise yenim ho hwe eti committee for ntimi nka asem no dabi o muntimi nka mbuso o mo so o nkan committee ni ne ma nti o nkan hwe ave me sa me ba he kura me busa me frɛ o mo busa o mo se o mo se china no pa na mfanzi but asa kwa so o mo toton kotokana ne tu ma me ma uto so sei ba cho me na me ye panyini na sei di wachi am pa cho ye du ba ko na afirim oh e ma se na me ma sei me ma 2 ma 8 kada je won se empanifo ta kan se ba bia wagya pade ho na ko akoma wo pa na den na unim se manso wadwuma die amudie aban krase ganam se mi ntu yemfa mo so Ghana ho ne de bo a se aduru manso a ganam se no bia nim se manso ni tu galam se na nim se sika wo so na won ta anko sra asase no ana won hye da nim sika bi oh skadi e se de nyame adom ba bia mado die me nim skadi pa nanso esanse nanso bia nim se wo nim se sika wo manso wasase so na manfo ye galamse a we be kwa ko hwehwem kura no na mo asase na bedi mfifi o modi afa ho a to mahu se ba bi o mododo modurubunum o mutitu wo no mbenya sika ese na ka ko sra asase e no kure sa ho no de no ma didi ho no ni nyina ti omu a na me ko ho no but na maame na mfa na akoma anya de ene na adwene maame adenti minim de na ewenimu nti ana wo de na wo yesa nkanye zanga asase ya koko wo so wasi njiri madia koko njiri ma koko ka ya bia kwa chana pukegu wasi njiri madia me betunza ase na de atu nti na minti mfa me penye bibi wa abra maame no enti ne ho ase me ko galamse da menye bi da na so asase na de manfo bia na se wan to asase na mfiri wa utimi ni nyina ye na wa ma percentage bi enti se no mtu yoro ma mizika no ma no hwe ye hunu hwe 10 pesos kura ye hu bi sanya se bi kura ye ko ho ye ko hunu ya eni ididi mu a enka ye nte kura ada se obi akodi asase no ya asemo me ma me kire se o mo se o mo no mo betena se ene na nko mo ka se o mo betena se so o mo koye no o ma ama enti o mo ka kire o mo se e kire nyampa no pa no ma ye dai o ma ba me de ehwehwe maso me nteme ho ase enti na me de aba beda mo no okay producer ma me nya ntie se onya ba ko number na so fra em se enko eno ti no kamakoma to ye mu ate
Nyankopon hye ne ho animonyam a de wawe kotop o kaso bawe kura yenyi na chi eno kure tie we ni so pass impenipa no ye betwea ma na tan na meka se galamsey ni bia afidie kutwa ne nsa akoye di nkwase asema kire me utotokuru enye kwa ne manzo tondokuru manzo totokuru afidie twa ne nsa bo modin agi sika ma no akiri sembasa ayasem mo kama kuma tum ye mwate ochina ye ne saafo no bedin komo mpese me yire wo mpi na anwumre se uti owo dia na watie nkwaso dia enu ntina meka se ye ka tuntum ye ka fita enu ntino china producers ye ho adwuma mo bete ye ka wate the nation sankan